nature sing, and heaven, nature sing, and heaven, nature sing. Sweet poison. Dashing through the sun, on the road with glasses on. All along we go, laughing all the way. Bells are ringing loud, everywhere is green. Oh, what fun it is to walk on the road with glasses on. Oh, jingle bells, me and friends, swinging on the way. Oh, what fun it is to walk on the road with glasses on. Jingle bells, me and friends, swinging on the way. Oh, what fun it is to walk on the road with glasses on. Dashing through the sun, on the road with glasses on. All along we go, laughing all the way. Bells are ringing loud, everywhere is green. Oh, what fun it is to walk on the road with glasses on. Oh, jingle bells, me and friends, swinging on the way. Oh, what fun it is to walk on the road with glasses on. Jingle bells, me and friends, swinging on the way. Oh, what fun it is to walk on the road with glasses on. Fia ko apro, apo tu Yesu bio. Ejonya mi watum yen, wamafe pato yen. Fia ko apro, apo tu Yesu bio. Ejonya mi wakrayen, wamafe pato yene. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Fia ko apro, apo tu Yesu bio. Ejonya mi watum yen, wamafe pato yen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Yeah, afia papa betuye biom. Achadi, na tonasi, bumbume. Ema official po. Afia tuya, yetinu pe, bebe. Afia tuya, yetinu pe, bebe. Ema official po. Afia tuya, yetinu pe, bebe. Afia tuya, yetinu pe, bebe. Papa no yo, morning crow. Papa no yo, morning crow. Afia tuya, yetinu pe, bebe. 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 Ting kwemwa, wahuotin mwa. Uopyo enyi bimwa, afia betu yendia. It's the Thompson production. 4 exams, 43, we did 42. So no go to a car by more to see you. What be no stay for
kwesi medase abusuafo a mo hyiam ha nyina nananom mpanifo ma ne mema eyem se afia no ahyia nti ansa na ye betimi aye bibia wa ha ne kyese edwumadie ehye awrade nsa matna ase ache kakra nti mesramo wa woni kotodwe anasisi yare no ma omuso na yemfa ye ho hye awrade nti yenyina yebeto saa nwumi afi akọ apro apoto yesu bio adom nyamie nkunyen wa mafi patu yen afi akọ apro apoto yesu bio adom nyamie nkunyen wa mafi patu yen afi shiapa afi komo tu yesu bio afi shiapa komo tu yen bio afi shiapa komo tu yen bio yebompa ye wo nyame agya nyame oba nyame susun kronkron ni din mu nyame tumfo yeda wase yeyi wa ye yeshura papa ye hu baabi a ye mfa mfiti ne baabi a ye nsan fa nkosi afi wa ye bia ma ye papa wa ye manabroso sasamrei ai free bosome ba ko abe so bosome dumienu ekwa awieye na amasi atiase a ne papa bia ya yo ne momo ye wadumara kwa atom na adodum yen ne yeso ne aye ka ne se aseda enkan insuran kan ntumtum kan papa edru ba bia ne ehu se ba bia ye mfa kra otutu ya na mon this year esum kabisi ba ya brabo mu no o ma kania no esoi ketekete na so ye hunu ne edi wachi na so de aba ha ampara na wa yebi ebiniza won pepe so de abidru papa samre o ba ya behiem se anuanom ye hiem se yefunu ba akomma da sebrani a yesra ne se ma hom konkono emehye ye ma emehye ye den baby biara ye tosni bia hye ye ma ye odo ma ye abotre ma ye nyansa ma ye ahofama ene ahobrase etitru na papa ye mfa nsom ye ho na abawo ankasa wani washra ye da sebre ye hia ye betoto ye nsa didi ye stress bibi biara ye de beka ya no biara eye anomde eye aduane eye dokodoko papa fa dobana de shimoja konkron te ho krakrakra fama ye bibi biara ewo mu mpa ye di ebe me ayare no papa shira so ne di a aye shira de amaye na amaye sunsun ane honamu ahoden ne atimi di adwuma papa mo nam kwan so be nyina ye do mo chance afo mo nyina bedura sumdwem no mo nyina be kan ye ho ne awia ye be kasa ye wo agya wo na waye ye da wase wo do be Jesus Christ din mu eni Yesu frawi amen afishiapa bom jamo mo mudu kakre na yobona chante me na didi on your feet please. Vamos a tomar cuidado.
so Canada. Yo, I'm a CP. Now, national maybe you know. Your program no. You better not check. Come to be brave. Into the back and yansa and the back and yano. You be dizzy. You dizzy we are. Maybe for trauma no. You what you do. And then you put up on your mama Henny DJ Asar. Your video my media kun. And me make say do what you me. Me di papa okrum ha or from MCSATTA. Shatter. I'm gonna make you laugh and you're gonna enjoy yourself. Shatter doesn't go free, because Shatter they smoke, they do everything. But I need to smoke. That's why I'm called Shatter. I'm not Shatter Wale, but my name is Shatter because I don't smoke. DJ, and you mean DJ? It's time for dinner. Your mama now crab. A junior kutu also a height advantage. Disadvantage. Yes. As far as what time? It's time for dinner. It's time for dinner. Guys, thank you for coming. Everybody have your seats. There are so many seats, so you can sit down so that we can serve you. We are here to have fun. Abusua Association of Toronto. I want to say it's your home. Yes. It's open bar. If you want anything to drink, you have to come to the bar and get it yourself. The washroom is just behind the bar. So
Yes, what I see you guys laughing? Yes, what show was here? Yeah, that's what you look for. Hey, yes, Lord, but yes, we know that you need to ladies like son. Don't worry. I love you guys. No rush. Today's your day. I'm again down. Yeah. Hey. Over Satan power. I'm an overcomer. Jesus, you have to take yourself. Yes, so. Jesus, we'll take your mom over. Yes. Yes, yeah, I'm at the end of the job. Yes.
Mfam se mboma your sister Efua. Mumose. Ono di first. Obi kwa Canada. Nti odi first nti ebe mu aka ikuwi asam kakra chere. So we ya nke be pass over his sister chaplain so well. Ahwenia nananom. Ebusuafo amwa ha. Asonafo oyokofo aduanafo mo nyina mo fama so ntiem na ha. Ene mo nua me bedina ha na me beka Ekuona abakosom kakra bi e de akire nyina na de yenim no yesua. Etikan so biti awada na se e kasafua Ekuona na akire sen. Ya said the Ekuona si ba yeni. Mami bi ni afre no eno deku. Na eno deku no one ni nana no mo kɔ afuom. Na omo kɔ afuom no mfimfini akwantimfi na wudi ni bi ba ya no se ena de manya na. Meku ne nana no nyina. Na mami wo huru gina ye. No si Nyankopɔn ti asi nko ade. Untimi nyame ne menana no bibiara wokan wie ya pe se aboa Ekuo so ofri hene santam nana no ene enkwala no ntem obegina ho afo hwe be ma no sa be ma no hu de wonye na wodi mlika be ma no so mlika no so di mlika ayeden edidi nachi Inti mami no ho dwire no yie odru fie pe no ogu ko home eno na adai was Ekuo no eno Ekuo yedai Ekuo no inti bibia obeka sa amre ni bia mami ne de oka ne se Ekuo no inti ayeye mo se Ekuona efise Ekuo ena age woni nana no every emusium ena edin Ekuona no ebeto ebusua no so na se yasante ana Ghana ebibrimu si eka Ekuona ebi won fante o maka na Brazil ena Santa Force eka no Ekuona na Ekuona titulu free ne fa adanse fomina afemu ho na wo hwe tete abakosem mu a Ekuona fo ena di kan esi dan edan pa awo na esti kan si dan e wo Ghana memu ana go kosu memu nti wo mu si dan no ne afro ho adansifo ena beye adanse nti adanse fo me na Ekuona fo no esi dan no ena wo muto e ho adanse nti adanse fo me na no ebeye ayese Ekuona fo wo mu fie kasia nkasa na Ekuona fo sa wo hwa ya bibrimu Ekuona fo sebe ye ho fe yie so wo hu oba na nantu oba no wanso pra na nantu de enwo no na tete no na pelifo ka asem bi se Ekuona fo ma wo moto ena me de nyina ko nanso minua adwoa ane nana ko ade omo de ayade ebobo ho yes ena nia mekuma amade comfort chiu beme enti Ekuona fo ma sebe yeni maware pa yeni mo bema yeni aden enso yeni aden yemfa ye kunu no so ni nua mema ani fie no ebede wode beko wo so na yakwa aware so a enase ye drop ema no to the extremes nti mema no ya na wonfu sebe ya jimi enti ya ni na aware na ya den agu na ma no so mo pa adwuma nkasa enti ya sa na Ekuona ni wo ne ma ono a na behwe ne ma no na ya mema so de so nya bi ware a na Roman for bese
why a sign of the cross? What the Onyamias? Yamama no wamo shama papa. Nini ama on fi wamo da. Ne wafa asenom de ane akon. Enti owari oba no de ne ho nyina ama no. Ne nuanom kwaka opagya no ho a na sifie won de omfa ho. Efise osum fie ho ankata. Enti wakotena fie ho a wabɛyɛ abusua wo fie ho no wo hwɛ wo ho. Ne nuanom de ogya wo ho. Enti asese okwa abakɔse ho a uyi asenefo sɛ ɔmo kwatena yasene mu fie a Ekuona for me ma nam timude enti wo mo so yɛ dɛ ɔmo to a wo mo so na ɛma no yɛse kɔne ni ana obi a ɔnwo waware a wɔnwo da Ekuona ni be ma de ne ho kan no apɛ pim na da hɔ no ɔhyɛ go Ekuona for ma so wɔn wo ankasa sabi ɛyɛ Ekuona ba ɔnwo yɛ no na ɛkyire ɛdin na sɛ wate saa ɛbɛ yi a wɔn se adewusi a ɔwɔ ɛma adaduasa ɛkɔgye abayɛn kan ho no na ɔyɛ Ekuona ni nti Ekuona fo yɛ frɛ yɛ maatan ɔbaatan pa na adewusi adeɛ ntiri a wɔn frɛ ne sɛ ɔgye nkrɔfoɔ deɛ ne sɛ sabi ɔno ɔwɔ abaduasa ne nti no ɔmpie ɔtifie no wɔhwɛ ne ma kakra obenya no ɔde hwɛ ne ma nti mantem ho pie akɔ baabi a no ɔde ne ma ayɛ dɛ akɔ akɔgya no nti ɔno deɛ ne deɛ ne sɛ ɔno aduane ma nkwalaa no edi ɛnɛ yɛbɛka sɛ daycare nti na ne yɛfrɛ no adewusi a ɔwɔ ma adeduasa na ɔsan so kɔgye abanyɛ nka ho no na ɛbɛyɛ mutio yɛsɛ yɛ bɛɛma na ukɔfa maa mienu na Ekuona ni ba ka ho a ɛmfa ho sɛ first one your first wife ni shape no ɔde bɛba bɛgyina hɔ no ɔde tɔma abɔdɔm agu n'asene no sɛ ɔyɛ bɛɛma na something asi ne tiri ase sɛn a ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛpagya ampagya na kyerɛ sɛ Awurade agye wotio na Ekuona for yɛ mrane ne sɛ wokyia Ekuona ni a de obɛgye so ane sɛ ya odokuna ya ahwenia nana ya ɔbaatan pa ɛyɛm sɛ saa ne ma emiensa makyerɛ mu ayɛ den awie na yɛ nana yɛ frɛ no Nana Asante Jema ofri adanse nti Jema Asante na sɛ wokyia Ekuona ni ana sɛ Ekuona fo no ɛnam so mo beduru adanse ni nti yɛ wɔ konwa bi so wɔ ɛyɛ Asante mɛmo ne Mfante mɛmo a ɔmudi akonwa wɔ hɔ adanse fomina ɛka ho ogwa brekum asokore mampɔn wiamo ase ɛna Asante ne ma nwere hene so ɔyɛ Ekuona ni ɔmufri heman nti wɔn so ɔmudi akonwa na Ekuona fo ɛna de ɔkyiame sɛ yɛka kyiame a Ekuona fo na de baayɛ wɔn n'anim nsɛm yɛ de ɛkyerɛ nti wɔn yɛ ne sansa na panin bɛkasa no na obi gyina ne nkyɛn a ɔka na asɛm no ako a na kyiame no ɔyɛ ne de waka ne yie na watene no na ɔyɔkofoɔ wɔn yɛ Ekuona fo ɛma deɛ kɔbaayɛ ne sɛ na yɛ abusua baako na sɛ deɛ munim no sɛ wakra aboa yɛ aboa bi a saa aboa no wɔnyɛ dɛ wɔnwe nti ayɔkofoɔ no deɛ wɔn yɛ ne sɛ adeɛ a yɛse mo wɔn nwe Ekuona mo no wɔn sɔre a no wɔn awia yɛ ho ne ayɛ dɛ yɛkɔwe nti yɛfrɛ wɔn ayɔkofoɔ kyɛ sɛ wɔn awe aboa ɔkoɔ nti na ɛbɛyɛ ɔyɔko nti ɛyɛ ayɔkofoɔ ɛyɛ Ekuona fo wɔn agya no ana wɔn maame ne yɛ papa no na Ekuona fo adeɛ a obiara ka fa wɔn ho ne sɛ nokoredie deɛ ɛyɛ number 1 nokore no ɛda hɔ a ɔbɛka wɔka wɔn fa deɛ bɛba ho nokoredie
ɛne tene die nti sɛ wo yɛ adeɛ na sɛ wo fu obi mu abedi ntrama wo na sɛ pon ani wɔ hɔ a emfrɛ no efiri sɛ ɔfrɛ no ɔbɛma asɛm na yɛ den abɔ w'anum nti ahweneɛ nananom minuanom Ekuonafo yɛ adeɛ baako a wɔyɛ ho ne sɛ wo de fantoma poɔ to hɔ twɛmu mienu ntoma baako no a o nipa ne mienu ka so ɔmo fa baako fa baako paa Ekuona ni ne se da bia bi de wo afa no na me yɛ dɛ mepɛ na sɛ ne bro kyɛ so wɔ ha wadwene akwa yɛ ne de emrade yɛ nkrɔfo a yɛ so nti wo pro bi no asom a anaasɛ ukokro bi a so na ayɛ kɔn ni ne kɔn na krampo abusua bi a wo bo odin a ubenya abusua fie no akɔ Ekuonafo ade a yɛ kyiri ɛne sɛ kɔ bɛforo kɔ mpamokyɛ mo te ase Ekuona ni mware kɔn ni na nena ɛgya yɛse Kristo sum ti yɛgya bibia gum ɛno soso kra no ɛyɛ empaibo kɛse paa ne di akyire ɛmfa nkosi baabia nti Ekuonafo mɔma no wɔn ware a wɔn ware a yɛ amumisa mu yie yɛ ɛkoɔ ɛmforo ɛkoɔ nti ɛm sɛ me de betwa so wɔ ha ya sɛ mo hu ahweneɛ na bia wɔ ha na mo tia no a ɔbɛgye so ya odukuna ɛyɛ maame abrewa no ana ahweneɛ na efiri sɛ yɛfiri ahweneɛm sɛ kɔn ni ba edi kuna tete no wokɔ ayi ase a wɔmfa ne na nsi fɔ ne na ebu yawam adentira yɛfiri sikam nti yɛ bibia yɛyɛ wɔ sɛ saa deɛ no yɛ dɛ ɛdɛɛdi nti ne etim ɛyɛ yɛ dɛ no na asonafo yɛ ho ahi ɛyɛ wɔ mo nti ne yɛ ho ɔfɛ kyɛn wɔ mo nti ɛne wɔ mo se wɔ mo nya bibia anka wɔ mo so obi atikɔ ɛna te so obi deɛ obi anim enso wɔ yɛ dan a Ekuonafo ahweneɛ nananom ɛbubɔ nsra nananom yɛ kyɛn wɔ medam ase ɛyɛ me sɛ no obi a expect sɛ mɛka deɛ yɛ yɛte Ekuona abusua wɔ Toronto ɛyɛ me sɛ bɛyɛ mfie du mmiɛnsa mu ni ɛna mpanifoɔ mu wɔ mu no mo sɛ ɛyɛ sɛ wokyia obi a sɛ Ekuona ni nti anuanom mpanifoɔ mmienu bi ne ɛhyɛ aseɛ ɛna wɔn hyɛ aseɛ no ankyɛ na me maame ka ho na maame firi mu nti ofiri mu no na wɔn aka sɛ sɛ ante kɔdeɛ a adwuma na ɔhyɛ aseɛ no yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛtoa so ɛna kakra yɛde nyamedɔ ɛne nyamesuro yɛda so ɛde nante me mama yi ko Isemboni so mo semba yo wakyerɛ abusua no mu kakra na yɛmpɛ de kasa no bɛyɛ tintinti adɛnti na yɛnto yɛn sa mfrɛ ɔmo president ko ne president no na ɔno so kakra wɔ hɔ no asa na president bɛba no na ne Kufuor ba ɔbɔ nnwom maama ba ɔbɔ nnwom adɛnti na Kuna president by young monument. DJ Mama, president. Yes. What are the president of what? Yes. Yes. President. Yes. President is coming. Yes. We to the president of Ekuona, Abusua of Toronto. And here, your brother, paying Mr. President ACKH. What's your name, Mr. Aka? Uncle Christmas. Lady Kami, better radiasi. Say, I want to pay or did you have a muha you really ask him.
na megyina busua na mu nso na mama mu nyinaa afikyia pa na yas ye nyinaa de akoma ba akoma sere Awurade sɛ ahwe wɔ yɛ bɛkɔm deɛ nkɛsɛ no ɔma na yɛ yafe ɔma yɛ kwatenten nkwa ahode wom na bibia nso a yɛbɛhia ama yɛ abrabɔ atu mpɔ bia no so no ɔhu yɛ mɔbɔ ɔmfa no yɛ menim deɛ but bro nya yade a me no nya ade a me nigye ho bebree no bi bɛka sɛ ade ntra me sɔre na me bro nya pa because bro nya na me nya akyɛdeɛ sisi a me mom na bro nya yɛgye ne ma firi me hɔ ne sɛ ntina amani anyi bro nya ho because bro nya tabia no na me bottom ayɛ dry na dia ba ko a me yɛ bro nya brɛ especially 31st bia no sɛ ɛkwan wo mu a me kɔ asɔre na sɛ 12 midnight ne bɔ a adeɛ baako a medi kan yɛ ne sɛ metwa me kɔn hwɛ m'akyi ade ntina mehwɛ m'akyi mekae yɛ mo a yɛne mo hyɛ afe no ase no a yɛ mo ntumi ni anyɛ deɛ bɛyɛ ɛnwie no masrɛ Awurade sɛ ɔmfa yɛ mo kra nsie yie na metwa m'ani nso ba m'ani mu a na m'ani agye yie because ebi ɛntumi amɛduru saa bere na sɛ ehumɔborɔ wadom me na saa bere mi ti nkɔm di a ɛyɛ aseda ana mede ma no enti anuanom na numre yi mede akoma ɛpa ɛsrɛ mo sɛ deɛ ɛha yɛ biara no menim deɛ ɛha obi wɔ ha ba deɛ ɛha yɛ biara no ɛna numre yi deɛ nka mo miɛmfa nto nkyɛn sɛ yɛ sikasɛm sɛ yɛ yare a ɛha yɛn sɛ yɛ awaresɛm na sɛ nneɛma bi a ma yɛabra bɔ nkɔ yie biara no deɛ ne deɛ ɛsrɛ mo sɛ ɛna numre nko adeɛ mo miɛmfa nto nkyɛn na sɛ yɛfiri ha a yɛnye yɛni ɛna numre de mo miɛnye yɛni yɛfiri ha kɔ a yɛtumi aka sɛ yɛne Ekuona fo kɔhyia yɛ no na ɛyɛ anigye nko a nti mɛsrɛ mo a mo miɛnyɛ ne saa sɛ metum ani hwɛ ha a mehu Ekuona fo bi a yɛde mo hyɛ abusua yi ase ɛnso ɛnɛ yɛ mo nka yɛn ho ade koro nti deɛ menim deɛ ni deɛ bɛsrɛ yɛn ho sɛ abusua ntɔkwa wɔ hɔ no yɛko no sɛ appreciate ntɔkwa wopagya ne sɛ yɛmpagya ne sɛ ne ma yɛ deɛ bɛyɛ yɛma yɛtwi kakraa bi nti mesrɛ mo a deɛ haw bi a mo miɛmfa nto nkyɛn na sɛ nyame yɛ adom a March mommra na mommɛka yɛn ho na ɛnyɛ kama nso a wowɔ ha a woyɛ Ekuona ni a wontwerɛ wo din no yɛmpɛ sɛ wohu n'ani Ekuona busua no wɔ ha no ɛyɛ busua enti wofrɛ busua mu ansa na wɔpa abɔnten akɔdwan kuru a naasɛ wakɔdwan biribi a pɛ sɛ wɔde gye ho bia ekuro deɛ ɛyɛ bisɛ ekuro de nkabɔ mu na ɛba ba ansa na wɔnkɔ abɔnten no wofrɛ busua nim enti sɛ wodwan kuro bi wɔ ha na sɛ wonwɛ busua yi deɛ a na think sɛ a big mistake so ɛsɛ sɛ woba na de ho bɛka ne ho yɛ nyinaa yɛpagya busua yi ansa na wo baabi a wayɛ deɛ bɛ wo kuro bi kura a wayɛ deɛ bɛ wakɔ nti mesrɛ mo a sɛ ɔyɛ Ekuona ni a ani die mu ara ma yɛnhu na yɛntwerɛ wo din na March yɛkɔ meeting a yɛatwe nsa aforo yɛkɔ meeting every third Sunday of the month ɛwɔ Grateful Community Center yɛne ekuru a mamu a yɛfrɛ kyɛ a monyɛ rof na ɔno pɛpɛpɛ ne ahyɛ aseɛ na ɔnso ne yɛkɔ nti yɛsrɛ mo a mommra na mommɛka yɛn ho deɛ dure yi mede mpanimfoɔ a ɛwɔ busua mu ɛbɛkyerɛ mo sɛnea yɛka no ɛyɛ busua nti yɛ busua na sɛ wobɔ yɛ mpanimfoɔ din deɛ a yɛhyɛ deɛ busua panin ɛna yɛ deɛ ɛkyerɛ first Ekuona busua a ɛwɔ Toronto ha no yɛ busua panin ɛne Ekuoba Yawasi Edu bisoro so wɔ ha a ɔmmra ha na menua panin ɔsan yɛ busua panin ɛna masɛm wɔ pɛnti ɔma mentua busuatoɔ ɛtɔ so bio ɛnso yɛ Ekuona yɛ hene a ɔwɔ kurom ha Toronto Ekuona hene ɛm sɛ dodoɔ no monim ɛnso mɛsa deɛ ani di afrɛ no ama wɔn nso aba mma hu ne yie
Ekuona yehine a wotrunto ha nana opin Yehima Toronto Ekuona hima wani yamame yenua ohima Dibora ohima waha Afeni yako executive branch ohima ya mibobo ni din MC America kakra be na mshasi ya menini mi no Ekuona me musu obi a ochiman president ya na bisa mu se den na ochiman ya mofa oba president sim ma ko ma yi president of management ni abo ene ya kasi bi shi ha 1 o'clock before 1 go and some of member you do champo le ba late one day ejuma waya na be over late ohimai na medical kan ochiman yemo president ono san ye ni krom Ekuona ehima ni din ade ohima kwai but I'm not going to hold you. What made you about it? Ansana, the secretary, Sisia Uniha, or Ghana CC. Them say Santamadi Muni Yepa, Yenia Amwati, a Sisia MC Camo, Uniha or Ghana. Ansana by ye PRO so, Obia Onosono, or Boa Equi Yepa, or Yamansi and Penny Funibia, Amansi vice president. Ye PRO wani kakapiaka Kwame Esiedu akaye mame ba ko a se bibi chia tembia ona ye de o trene man Oni Yamame Auntie Francis. And I'm saying, Bibia, oh, Yenas one for Radidi and Shasia. The way and Koyi Namsentino, your chaplain, the software 10 bia me shia when the dear new can wear a pipe. One year me up Auntie Tina. Really, Madame Munina Mosse. I won't Ramasaya and when he Abishia Hamilton. Sounds no Madame Busianse.
because any Abusua and came to me and yet be came to me share having re. Yemo shas ye a boy BBM a ma and the yet me a sa your party yet me a basso. I dear Bakwana me and said 10 years I don't know ya dear. So because I would das here, 1 woody and 1 year, no rubber food. Not and also acquire 7,000. And I'm the saying, you know, me moody, but the Dimba could you know and I said, and said, oh, Besame officer, Nipaya, what's I ye? A year, you know about Adwa. What's it? Adwa Adoma. In Catwalk, a menu penny, tell you, Bimuna, was my chibano. For we can above a plan when you are home to get him. About you, ask the one who because I'm home to get it because my chiba baby, as what champion. What boy, Papa. Yaminuya Kwadua Chamfo. Memo Samono Abbey, Senator Kankai, and I see it not the moment in the Abusua so. But the Temple American, Sir, who Abusuan Namade Munina Sen. Nasa. One BBR, your poem meeting anymore. Meeting about 10 minutes, not even last year, I bring me back. Because 1 year in matter was here. Dear Ray, met to Miss Afre, Abusua. Miss someone, Mumbakan. Wait, so we are pointing to Pranas on your metro, Deep Prano, Miss Robra. Bra, and if you want, my friend, a corner for Mumbakan, who's is here. The same woman and tell me from ma, I don't know any visa. So you're calling him one day, some watching, you saw your body, and if you want, so bra. According to you, where we are, yes, Mr. Musa, right? I don't know. Woman, throw you proud, dear bra. Young one, or you know, another young, you're true. Yes, you do me a true. Couldn't be our happy. Wow. Mas são muitos outros muito mamio. Muitos outros muito mamina eu revi. Alimu ya bobo numi alimu owia na afeje se floor ya ede be ya bia no ti wa beso se bia no utumi ede be e be se bi nti DJ Damasubio. Sorry, I'm quite from my hand. DJ, sorry, this from DJ, sorry. I never see out Toronto.
Young man. You ain't enough. So you're not this is over. Yes, no. Yes, so enjoy yourself. Yes, stay on the floor. Hey, yes, yes, Yes.
Aha!
What's it? Paritana. Oh, young girl. Yes. Oh, who's up in the white? So I saw, you know, I don't know. I'm not popping. Oh, Amos, enjoy yourself, yeah. And then, Who's your guy or who's your girlfriend or who's your boyfriend? You want to be your life alone? Don't do that. Hey. I will never leave your side. I will never ever. I will give you Expensive, you want to touch it. You sit down for a long time. I don't see you on the floor. Hey. So I call you I said, I would not. Yes. Careful. Hey. Yes. Awesome. They go process. They go process this one. They get away. They get process this one. Hey.
Why did you that? When you get, when you get, just oh, I am going to do. You're so good. Yes. Younger. Hey. Yes. Hey, if you have a wife, right? Yes, you got a grace. You got wife, you got your wife grace. Go live somewhere. Live this. Come on, live to our wife grace. Hey, live to our husband grace. Go live somewhere. Yes, you got a grace. Yes. Yes.
down. Yes.
Unique LADIES, unique ladies. Bekilala, unique ladies. What you know, that you know. What if you don't know? Unique ladies, this is the unique ladies. This is unique ladies. Yes, this is unique ladies. The unique ladies, you start here 1 year more. So difference is clear. You call party games a week, be month ago. Royal ladies. And a secretary, will name your grab. But whom the way you have sit here, your home capacity must you these beautiful ladies. Mumra, number support you. And it's a unique ladies. See, you have no more. You buy you pay your envelope. You did support you. You come in some way be unique ladies. The best support you. Say, ensure more. Every more, your mamma, no, your papa, no, your brothers, your sisters, you support you together. And to the other massive unique ladies in your heart. People chop, a poor penny, who near manage and bra. Yeah, unique ladies in me. Into your buyer support too. Into your massive mamma, it is a mamma wine. Into Yamisha, I don't must. Your unique ladies, you're the massive Yami and Shram. The Sram baby, I do your better suffer royal ladies. Royal ladies, Mr. Moha, Musumura. Of our sorry. Fanny was in the royal ladies and so. This
can say, yes, so, and ne more than I say, young fight, yes, so, ya haunting near Bibia Meta Mochi, your damwasi. Said, dear, no, more better, ye chino. Was more to Monsafre and near, yet to me, you more massa. Ain't ye, ye by ya. I dear Kakran say, ye knew about my tananka, ye train on Winyamai. And so no, Nini no. Yabe, ye bedi ye huni. Eti ye niano, Mobe ye, ye bejina ha. Not royal ladies for, ye could have a bit a say yes, so ye never wamo. Nen the moka boy, no, or somebody at a soccer cry. Eti jina ha, ye niano corner for. Not yano ato, a riding come on, one buying, no moo queen so no, and your crabeshe, a dinyami jamon, the damwasi. Bye. Royal ladies, the Damasapa, Yami in Shram. Yabetus Afre Asafu Social Club. Social Club. Somebody else gonna be all you done do me no more. This thing no be no more. Me no want to no more. This don't give me shit. Do me no more. This thing no be no more. Me don't be my number. Pick you up in the morning. Bring it on up to sun your mind. Your baby to the body and candy. Now that you promised to show and tell me no time. Kumasi. Nana siya de yo yan. Ya brava kampo. Say na ya kampo yes. I'm saying ya Ekuona for. Mo frey said na hot nasi e di afiaso. Enti me so ya no. Said ya no. Say near be Freya, Yakoni Kujano, Intiano Yajna High, they are Safo. Asafono, and Yansafo, a Fantinu town, Asafo, Amelcom, Asokwa, Stadium, Afro-Quanta. It is all ha. That's the winning call be aqua. What if we don't home a kayo? Yadamas. Ekuona for Yabua Yakakra, a she yet mean cosa. Into the Kakra, Ebrem, 7 from Francis Samukunya, Yadamas. Afishapo Mimiafia with us as of before, Yame in Shram. You best up to Safre Asantimai Association. Asantimai. Asante Kotokose.
apemo apebeba asante asante Nana Ekuona for Abusua this year. Ekuona simple for. Edema say somebody energy can say out to myself asante mine. Yaba ni yaba. Asante asante. Say yaba. Yakache yana nanu Ekuona for say afia no hia na mo ye at this face say nyina be ka mbom ni anto yansa ni enidi ni enom ni ensa ni enye ni a na asida na yede ema mo de moyi e fedodo mo ye busua ampa de asantemai aka ne say Nana Ekuona monje buamu adi de omu bia no mofa antumu kofutuo na emo Ekuona getire na Ekuona koso yini yesre na nanom rodoma nkoma so oma mokoi abusua etimi nya baako na nya kese eda mase ensa fiao de mamo nyina afishia pa Yo, mi papa no me da base. Na me Israel. Yo, watch mine. You got to answer friend. Watch mine. Mr. Draw, no, you're in the patrol. I some baby or heavy, I know. That's sorry. It's real media, sorry. Oh, you are the sweeper. Baba. I don't know. The who in here, who won't talk, he's not. Ekuona for night, afraid. You'll be in paying myself. I'm paying myself to the DPS in the form. I don't know. I can't afford to suffer. Say, I'm once now. When you feel grand now. Funny self. Take a cry. The buy, you know, including a woman, dear. I say, I'm talking to me. I cried it to me. I can't. Not to mine. It has to be a mind. Say, Bacchus, you are Sebby, and I am Shaman, because young Kennipa, Intinamica said, ye did you are so need the form. Yeah, but chum in the dish perform that. There be our chair one eye or enough for a so no good idea, or pen was the massy, and Mamun and surface your part. I fear to say, you can have say, Watch mine, the Masi, Yami, and Shram. You be a Bema, the Pro Coding in Namasa. You Kumasi Upstairs Club, High Blood. High Blood.
You know I'm going for our friends, the better one. I said, I name of my dear, I check no secretary. I say you're training on your mind. Also, I got the idea. I can't just me. I'm not proud of Abusua. You know my area, you have a for now. What I have done, and you come here, and you come as your says, Sanity. You go, Papa, you go once and take Ekuona, let me at what time. Yes, yes, Hamlet! I'm Lord Damas. You're back to Mr. Afro, sisters. Sisters, the powerful ladies of Toronto. We welcome you guys and we thank you guys for inviting us to your Christmas party. Just to let you all know, Sisters is going to be 10 years in 2025. So you all get ready because it's going to be very, very loud. We want to thank your group for inviting us. As we enter 2025, we wish everyone good health, prosperity for 2025. With love from Sisters. Thank you all. We thank you very much, ladies. You're better suffer Brampton ladies. Brampton ladies. Ghanaian Women Association of Peel. Ekuona for eto safre. Oma kai say yengina yemrani ni afinu emo. Esan se nyame ya de kese ama yengina. Ye baya yekuta yensampa. Yekuta yensampa. Ye de be support o so fast so near Waha, near Nimina, be ladies for a city of Mamuna, official pole, and a must. You ladies, Miss Ramon Fanchams, I'm here for the toilet round to Miss Ramon Fancham. Your best friend, Atrima Cool of Toronto. Atrima. Together,
Ago Efia Nananom Ekuona Abusua and the other four Mohina Yamamunina Afinjiapa and Perifor say Rufi Ukroma Abenia Uyira or bedroom and Nam Santi if I see a day in one deep crack. Yadi Jina Hangina Jaya Atma 4 Yanjuswani or Dom Kwan. Me and the enemy, the friend me a Jacob 4 you don't have from a president, he's a medical president of Ghana. You begin and your bonnet, a bonnet cry you grew. The Tiana said, Bible said, so be dear, I will apply any will be so dear, and Nidia, and any day in me. Yet the empire I will walk and net an Indian Kwan. The children of young Kwan at the self of my day. I feel about 2 years. Yabaya, Mamma, ya yem Adriani, Mammy Suano, Mammy, ni Aji. The beginner, so be a predecessor. A one answer, or so nip your bra of the pan and send. The beginner had my 4. The chef reproving now, your boy, Ekuona, Abusua. They are there, and I'm praying. Yedamase Nami Enshram. Yebetu nsa afre yonko do. Yonkudo Odonkwane Yapa. Etini edi odo so ababebo odom fisafe ato ye nyina. Nyame ama ye kwani amode. Yonkudo fo mutu safre. Bebre ene ye nkrofo ni bi ye ne ementi wo mukọ. Eti na mo hu ye ya ye gina he. Na ye bai so a ye amane kwa. Ye buta envelope. The Bible support Ekuona for. The castle Yami Unsham. No way in our by and Naka crack cow in no fire 2025 Muas to Demo, I want Demo and Pamu Sra. Yami Shamina. Ever yes to Demo. Amen. Amen. Yadamase Yami Enshram. You. Swedro Cultural Association.
any say. Where did any say? Check on the no corner when we are born. Oje, oje, ọtí pèsè ojo. Ọsọ wọn yàn pa wọn pa mi gba wọn yàn pa. Àti ìyá tí àwọn wọn yàn pa. Ọgbẹ́ mi wá yà bò wáyà bò. Ọtọ́ bẹ̀rẹ̀ mi wáyà bò wáyà bò. Ọtọ́ bẹ̀rẹ̀ kó wò jìnnà sí. Ọtọ́ bẹ̀rẹ̀ kó wò jìnnà sí. Wáyà bò àmìlẹ̀ ètùtù. Ọ̀sẹ̀ wíyàyí something go something can wíyàyí. Wíyàyí something go something carry. Ọ̀pọ̀. Yeah, Oba, yeah, something good, something good. I say, Jamayan, me pama yo yemshuai. Jamayan, me pama yo yemshuai. Jamayan, Lobo, Jamayan, Loba, Jamayan, me pama yo yemshuai. What's the putis? Hello. And in your corner for us, said, and you so much in Sana, people. Yeah, I'm doing this with your daughter bar. Kakre to be by. Baya, you are corner for your sister. Yeah, come on, Casama, corner for now, or Kaka say, you know, Kaka say, that's right. Sir, I was saying that I am now as of your competition. There was a white or a corner for home party. Yes, you are very lucky. Why are there? It's your boy, your way, so what corner for somewhere to trade and about 3 years to say. If I got down a body a Cobia, and as I saw near if you museum, it's a corner for why are there some way where Lady or Toronto. Times other Busiaki now so. Obia beg Kompa Bunda, ye for long. It's a young from where. It's a Bajayasu, I'm not through an area association. Now, they be the president. No, Cassa, Sendo next capital of Ghana. That said, I'm not what it's I'm doing another one. There was a CIA, JD or Ben, said, before the time was straight, a capital, Yabuga was Amen. It's a Vijana, yes, we create the Pui. I did a boy in Yano, corner for and I had the more prayer there. You sweat roof, yet the master. Who said that mom was such a way a master? My mom was such as and I said, football. Who didn't my pass? You get a woman in us, you could be a mobile quiet, the Massinian in Shram. Sambrino, ye bet ma, you could be a mobile Hassan, or Raffle, no Omomesa. Okay, now the floor is open. DJ Asari, Yapata Brand, we get a window. Get it to the floor.
You're gonna be the Raffle. So if you haven't got your ticket, try and get your ticket in 5 minutes time.
Mr. Dupuachi, so how open young man, what away? Is that watching? I'm so oh, what you name? What you are reduced 2025 and you are 2026 now. What do you want about what you are doing? You're more power. Christo ya no one match no ebeshia why and that's be great yo Mr. Dubuachi that's baby I agree so mo hwa wo say yenu aba Tina echo round or ton a raffle tickets na your ton 50-50
Wa wo be win in sika no ye champion na ya ma ofa. Enti ye be frɛ yan na adwo asamoa na waba. Na atiti na wo so ticket ayi ni mu na adwo asamoa be yiman. Adwo asamoa, it's only one draw, okay? Make sure you don't pick your mom's ticket or your grandma's ticket. Pick my ticket. Eight 62770. If your number is, take it easy, 8627770. Bring back another plan. Yes. Yeah. Let's cross your check, ticket, and see. But if you win, if you win, no problem. Your dance too can be discouraged, right? But also sound never sounded funny. You need to hear the price? My sister is going to tell you. Okay. It's rear with. Okay. Okay. Here, this is how they do it. The total money was $425. Hey, the other rules is if you win, they split it into two. Half goes to the association and half goes to the winner. But you bought ticket $80. So $80 minus your surprise, plus your food, plus your drink, you have to pay a balance. There's 2 years for all people balance here because that's how we did it. Is it? Where was it? No, she's a frantic woman. Give everything to her. Tabra is my baby. Okay, it's it. Sister Tina, forget any place. Catch it, Lazan, bring it here. Let Kaibra, let the baby. That's this one with Lazan. Now, who would you use for more than that? Is that way for the guy? Hey, let's get into it. So, the way for the guy is a little bit. Let's go to Jackson. Why, Famila? What do you need? Yes, sorry. Odi Ekuona for Wahina Brunia. It's Mr. Ekuona for Abusua and Amonsor Brand. The president is who Odi Brunia. Why, Bob? Ekuona for who was anyone who back into and not one in here. You're joining and it's going to be better. Who's to be better? Besides, I'll give up to the show attachment. I'm sticking with you, I will be fine. I'm going to go back. I'm going to be able to do. DJ, let's go. This time for yes. More sonnet. 8. Yes.
school. Remember the time we were getting food? Yes. When you hear what you know, I get the power. Yes. You remember those days. Yes. Yeah. Yes. We are the expensive. Yes, so remember when you were in secondary school, you were jumping the window. Yes. Before you were not a pastor, you were the pastor. I know. The next one day, remember the whole few days. Yeah. You got a bro. No one's home. Ain't nobody alone. And if it wasn't for music, I don't know what I'd do. Yeah. Last night a DJ saved my life. Last night a DJ saved my life from a broken heart. Last night a DJ saved my life. Last night a DJ saved my life with a song. Didn't get very far, no. Because I had you on my mind. It's so you got your women all around this town. I was trapped in love with you, and I didn't know what to do.
Don't forget tomorrow. There's a big party going on.
Oh,
dancing like bossing. When you say me love a bossing, when you say me love a dancing, think about the bosses. Say that's all everybody like my thing, like my thing, like my thing. See, everybody like my thing, like my thing, like my thing. Everybody like my thing, like my thing, like my thing. See, everybody like my thing, like my thing, like my thing. You can get me, falala. Give me good tight and banana. Yes, you're every day, bagagaga. Dance and kingdom and I wanna. As in you with your banana. Yes, speak the mind, never can. You don't need massive banana. They're gonna come banana. Sometimes you do, sometimes you bada. Like that, jump back up. Like a cheap one. That's why everybody like my team, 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 like my team. I'm gonna do that. I'm gonna do that. For fun. Coffee. Wa ma fe pa to yen